Egu so Adom 106.3 FM dwa so nsɛm dwumadie ne egu so a yɛde brɛ wɔ. Yɛda ase sɛ wɔ fidie no da so da ha yi a. Nondu bɛbɔ apaa mu. Ɛnɛ mama wanya ne nteɛ sɛ nsɛm a yɛde ba na emu edu sexual harassment a ɛkɔ so, sexual harassment a ɛkɔ so ɛwɔ nnwuma ahodoɔ mu. Na NIA panin baako deɛ ne deɛ na atigya atigye firi nnura abɔde ɛna awerɛhosɛm so ɛwom. Ɛnura apolisifoɔ mmienu yi a wɔyɛɛ sɛ ɛnka wɔn mu kyesi akorɔmfoɔ ɛwɔ Boase ne ne mpɔtam yɛ akyɛ sɛ two young men, wɔyɛ mmeranteɛ koraa mmienu o, ɛna abusua nhyia fa wɔn. Ɛnura yɛhyɛ dwumadie no ase a, ɛna baako mate sɛ wɔbɛma ka wɔfrɛ yɛ o, me classmate no, me classmate no. Akwasi, mekyia wo. Wohwɛ awerɛhosɛm a ɛkɔɔ so a, na ɛnura yɛn nsɛntwerɛni Isaac Nɔmɛnyɔm yɛnya ne nteɛ sɛ mpanimfoɔ ɔkɔ na nkoakɔyie mu no afiri nsuo no. Yɛsi over 6 hours ɔmo atumi ayi emu no anaasɛ ɔmo antumi ayi. Nananom amammerɛ ne amanneɛ ɛwɔ so ɔyɛ n'akɔsi sɛ ɛnɛ yɛbɛkɔ Boase na yɛn nsɛntwerɛni Isaac K Nɔmɛnyɔ pozo ɛbɛbɔm yɛ mu ama yɛhu nnura ɔmo kɔɔ yɛ ne ɛkɔsi yɛ. Bisa unyamie, bisa unyamie, bisa unyamie, bisa unyamie. Adie iyawo, onu no beyo, mini amu. Abusua de aseda ma nnwuma yɛ ɛbɔ yɛ akyi dɔm ɛwɔ dwa so nsɛm dwumadie mu nea yɛde brɛ wo dawubɔ nkrataa napɔ so ne nea aka nyinaa no ɛho aseda. Vodafone Ghana ɛne yɛde ɛma wɔn. Yɛka Vodafone de, abusua, wonim sɛ ba nkitahodie mu a, the whole Ghana numero uno wɔn mu nkitahodie mu wa wɔbɔ yɛ akyi dɔm. Ɛne yɛ credit no wobɛtɔ kakraa, wobɛkasa wobɛkasa baabi a wowɔ biara so na ɛsɛ wɔ dɛm Vodafone wɔ dɛm. Sɛ wopɛ exciting future deɛ a, ɛyɛ Vodafone na ɛna ɛwɔ sɛ wouse network. Afei na aduru Ghana aduru yaa nkɔgye network bia. Vodafone, the future is exciting. Agbɛvɛ Herbal Center adaworoma sese Mona soap ɛna Mona cream no ɛna ɔde aba. Ɛmu obi nka nkyɛn sɛ ɔyɛ somebody dey pass. Ɛka somebody dey pass ana ɛkyɛ sɛ wotwaa mu no wagya bibi wɔ hɔ, wotwaa mu no wagya bibi wɔ hɔ. Ɛnka no a wagya no ɛnyɛ sɛ wode Mona soap adware a, ɛnɛ yi deɛ obi adi adanseɛ sɛ Mona soap bɛyi nka bɔne bi afiri nipadua. Cream no na wode bɛsa ɛtu wonam a sɔɔsɔɔsɔɔsɔɔsɔ. Adaworoma Agbɛvɛ Herbal Center, center no wɔ Sotu ɛyɛ asabea kɛseɛ ɛna Alagye ne mpanimfoɔ asi ne hɔnom na ahwɛ environment no a kama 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 kama. Yareɛ bi a wode bɛkɔ hɔ no, Agbɛvɛ Herbal Center wɔbɛtu aseɛ de ama wo. Latest foam adaworoma sesei sɛ baabi a woda no sɛ woanna yie, sɛ woanna kyɛ sɛ mattress papa so a, adeɛ bɛkyena sɛ yɛabo anaasɛ hwɛ woanhwɛ yɛ asa afei na akɔda. Wonya latest foam a woda so a, abusua, adeɛ kye a asɛ yɛ miamia wo, asɛ yɛ amassage wo, asɛ yɛ atwetwe wo. Latest foam, wabrabɔ mu yɔnkoɔ no, wabrabɔ mu yɔnkoɔ, your life partner, ɛno ara ne latest foam. Irata Motors adaworoma sesei wopɛ car batteries papapaa deɛ wode si so a ɛnyɛ wɔn nsimpia bi asɛm. Irata Motors se car batteries deɛ deɛ ɛyɛ yɛ a wode bɛsi wo car so na ɔhaw biara ma wo soɔ no, ɛyɛ Irata Motors sɛ adi bi aba Ghana. Sɛ ɛyɛ oil ɛna wohia, meka car oil a yɛde gu mu ne nyinaa, Irata Motors se bɛgye wo deɛ. Ɛna Ideal Milk, hwɛ, yɛsɔre anɔpa na wotumi sɛ yɛde ahoɔden bɛtena ase kasa a yɛabɔ aseɛ ne yɛnam. Ɛti anɔpa yi sɛ woanya wo koko, anɔpa yi sɛ woanya oat bi, anɔpa yi neɛ woanya a ɛhia milk deɛ, Hausa koko, mmɔre koko ebiaa, ɛyɛ Ideal Milk ɛna wohwie bi sɛ tɔntɔntɔntɔn deɛ gu wobɔ wie a woayɛ pintin wo na wosene. Abusua, nnwuma yi taa yɛkyi ɛne yɛde dwa so nsɛm dwumadie no ɛrebrɛ wo. Me din ABY, producer sɛ bɔ me kyi dɔ Listo wɔ Kwadwo Fɔdwo, Joshua Tigo ɛtɛ akyire sada so, ɛna Akete ɛbɔ kyi dɔ, Kofi Asan ɛtɛ akyire, DJ Awana ɛna ɛbɔ mu wɔ akyire ha sei no. Ɛne wote nea ɛkete o, nea ɛfa he o, DJ Awana adaworoma. Ayo a 05 ɛna ɛde yɛn ato live on Facebook ɛne YouTube nyinaa. Na Daroma ɛna ɔde yɛn ato mu. Abusua, yɛnkɔ ahoma no so na yɛne yɛn nsɛntwerɛni Isaac K. Nɔmɛnyɔ nhyɛ aseɛ mfiri ɔbo ase na yɛnhwɛ neɛ akɔ so. Apolisifoɔ mmienu yɛ a nsuo afa wɔn. Hello, Nɔmɛnyɔ. Hello, Nɔmɛnyɔ. Hello. Abusua, yɛbɛbɔ mmɔden yɛn nsa ka Nɔmɛnyɔ yi a yɛne no ɛbɛtoa so. Yɛgu so ɛtwɛn sɛ yɛn nsa bɛka Nɔmɛnyɔ no na saa mpɔfo agye yi aduru ha se otwa ne ho a obɛduru ha, otwa ne ho a obɛduru ha. Eti da wobɔ krataa napɔ so napɔ so. Abusua, yɛmmɔ ntɛwtɛw fa ma na yɛnto ase. Nana. Akua. Bɔkɔɔ deɛ? Ɛyɛ bɔkɔɔ na papers no sɛ bi wɔ a ɔte so pagya to na menyi. Oh, ɛde asɛm no. Ɛnyɛ ebi ne masa bu. Masa, hey, this is wahwɛ yi am de wobɛka papa no ho o. Dabi, wote adeɛ so a. Mente hwee so. Ɛnyɛ na awa na ayi ama mi. I'm sitting on my buttocks. Fear buttocks. Fear buttocks. Papa no yɛ sɛ buttocks na na ɛde no ato asɛm no mu. Afi bi ɔka asɛm a ɛwɔ mu wɔ mu ana bɛm. Ɛwɔ mu wɔ mu, ɛbɛ mu. Na ɔka sɛ fear buttocks. Papa no, papa no, ɔno ɔmfie buttocks. Dabi, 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 dabi. Yɛ sɛ fɛn sɛ nnura nnura mte sɛ mu bɔ mu wɔ hɔ. Ɔde dɛn? Sakara Mahama. Sakara Mahama. Onsuro buttocks. Ɛyi by force paa sɛ woyɛ dan bi de wobɛti hɔ. Yɛ so ɔso anadwo ahomakye no ɔda hɔ a na kan no. Ti na ɔtwɛn sɛ wiem bɛtete. Dabi o, na nana obi a wowɔ yere mu mmienu eti ɛka wo a, wonya baabi mfa wɔ wayere mu. Mu. Baako ka ho. Ababaawa ne kyɛ sɛ ne yɔnko soso yɛ ne mpena. Na ɛsɛ ɔwɔ mmaa mmiɛnsa ɛna ɛka no no. Asisi aburoni bɛsi ana at his disposal. Ɛka no no still na ɔfeel sɛ girl wei ase na wɔn sɛ ɔde Wei kɔ. na esi n'anum. Sɛ particular one bi tumi si w'anum saa. Saa ɛno nso wɔ hɔ, ɔpɛ bi apa n'anum. Wobisa Tigo no ma ɔmbɛka kyerɛ wo. Ɛno saa no ɛka wo a, sɛ ɛyi aha ne sunwan koraa tumi fa kaa kɔ. Wotumi gya nea ɔda hɔ, ɔda ho no hɔ, etumi foro kaa sɛ aka me fo kwan wei. Tententen, yes. Nyabotere na nkɔ boase mmra. Abusua, yɛn nkɔ boase. Yɛn nsɛntwɛni Isaac K. Nɔmɛnyo ɛwɔ boase. Ɛnɛ Nɔmɛnyo yi Pozo. Anaa wabɛn nsuo no ho? Ɛno a baabi Wabɛn a ɔda ɛno a ho wonim sɛ ɔkɔwe afom nyinaa. Saa. Oh yes, baabi a case ni si ɛno sɛ hɔ yɛ galamsey site, ɔte aseɛ, nti ɛnyɛ kwan a ɛda so sei nti wɔn foro bepɔ na wɔn sane. Ɛna ɔno no ne crutches na ɛhyehyɛ ne mɔtoɔ no, baabi wɔ a wodi si ɛbɛpa, nti na ɔso ɔde crutches no gu baabi na ɔwea edi wɔn akyi. Ei. Oh yes. Sɛ o deserve saa best reporter na yɛde maa no wɔ boase Ɛwɔ sɛ mpɔtam onya wɔ bigger no award koraa because onim o deserve. Ɛyɛ a na mehu no so a na m'ani agye and ɔyɛ very hard working. Because obi a nka ogyina kwan ho sra di oh o. Ah ah. Sɛ obi hu Nɔmɛnwa a yɛka n'asɛm yi a, ne situation no obi koraa ne nsa ɛno nti ɛtɔ da wonam. Ayo akyɛke hwɛ ɛ ɛm sɛ ɛwɔ system ni mu, obetumi ayi na Ah, ɛna baabi ayo a a mɔmɔ wode fa nenam no. video no tum na Baabi a yɛnhwɛ mɔmɔ nenam nɔmɛ nnura Nɔmɛnyɔ anwummerɛ. nnura berɛ ɔbrɛ. Hello, Nɔmɛnyɔ. Yes. Me nua bɛma asɛ nnɛ voice no nka wopɛ bass wahu, nti meka Nɔmɛnyɔ Wabrɛ. Nɔmɛnyɔ no a Wabrɛ. wodwen sɛ daabi boakyerɛ deɛ ɛbɛyɛ news na I dey here, I dey here. Bɔkɔɔ deɛ? Nyankopɔn adom, me nuabaa. Na yɛse nnora nya agorɔ. Ɛnnora watee so, watee so, watee so, watee so, watee so. Mmɔ adwuma, wate. Meda ase, me nuabaa. Mmɔ adwuma na wohyɛ yɛ nkura. Wobɛyɛ ɛde interview asɛm. Wobɛyɛ interview na adeɛ a Nɔmɛnyɔ yɛ mi nti aseɛ. Adɛn? Dada bi a yɛne ne kasa wa anaasɛ nnɛ deɛ anɔpɛ romantic bi. Sɛ wo wonte mma ase, wonte mma ase. Ɛti Wahu. ɛna ne frɛ na nansɛ na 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 wokɔ. Ɛ gya ɛ Nɔmɛnyɔ. Me nuabaa. Yɛnkɔ no bɔkɔɔ saa. Wote mma ase, wahu, wote adwuma no ase. Ɔbɛnhyira. Baabi awu. Na ɛnura video akyɛ sɛ wode baa yɛ a yɛhu yɛ ɛne adwuma a wo ne apolisifoɔ no kɔ ɛnura. Wokyerɛ sɛ wo ne apolisifoɔ no ɛna ɛkɔyɛ adwuma no o. Yɛnhwɛ anɔpa no yɛne wotwetwe nkɔmmɔ ma yɛte sɛ apolisifoɔ mmienu na nsuo afa wɔn no, nananom sɛ wɔ sɛ ɔyɛ amammerɛ ne amanneɛ bi na watumi akɔ nsuo no mu sɛ ɔbɛma kwan ame akɔyi wɔ ne a eti mo kɔɔyɛ no ɛkɔsii sɛn? Me nuabaa, ɛne da yɛkɔ kɔkɔ pie mu wɔ kuro no so. Ɛduru hɔ anɔpa bɛyɛ 9 pɛpɛɛpɛ ɛna yɛduu kuro no mu. Na yɛduruiɛ no, yɛkɔpie mu nananom atena nkonnwa ahemfie, ɛna nana a ɔwɔ kuro bia no mu ɛde nya no nteɛ sɛ biribi sɛ si a, sɛ ɔmoyɛ amammerɛ. Na deɛ ɔsɛ wɔde yɛ no yɛ nkokɔ mmienu, nti wɔfa nkokɔ mmienu, akpetesi kɔta rɔba, ɛna hyena apakɔtoa baako, ɛna ɛɛ jɔt a yɛnom yi ɛne ɛno nso packet baako, ɛna beso no ho nkɔneaba ɛna yɛde ka ho na yɛde kɔɔ nsuo no ano. Sia ne ɔkɔ deɛ no mu ɛna ɛkɔ gu nsa no, ogu nsa no wie na otwa akokɔ no baako ɛna ɔtoo yɛ, nti ɛdɛɛ na ɔsɛ afa, nti afa deɛ ɛkwan dɛm sɛ wɔn bɛtumi awura nsuo no mu na wɔn akɔyɛ. Mmeranteɛ wɔ kuro deɛ mu deɛ, wɔn sa abasobɔ ɛne nananom, wɔn yɛ adeɛ papapapa de ahokeka baa nipa ba yie papapapa. Ghana mampanin sɛ nfa nipa 100 na ɛyɛ adwuma so, ɛnna nipa bɛgu kuro deɛ no buro nsuo no so hɔ no na yɛboro bɛyɛ 500 ɛna yɛkɔ pie mu ɛwɔ nsuo no so. Nti wɔn kyɛ groups no, wɔn a wɔn nim adwareɛ no, ɛgu nsuo so adwuma no, wɔn kyɛ wɔn mu ahodoɔ ɛnan, group one, two, three, four ɛna wɔn kɔɛ. Nti deɛ di kan no, nipa 16, kodoɔ no yɛ mmienu, nti 8 fa baako ɛna 8 nso so afa baako na wɔn nso kɔɛ kɔ ne nan mu abaeɛ arabasa, wɔn ho hwee. Ebi wɔn foforɔ ɛsa akɔ wɔn nso saa. The third one no ba na wɔn kyerɛ sɛ wɔn susu sɛ bi a na nkampuro bi wɔ baabi, nti saa nkampuro no ase de bi a wɔn nso sɛ bi a na wɔn bɛtumi akɔsɛ, nti wɔn san baa bɛfa asekan ɛde kɔɛ, nti wɔn kɔyɛɛ a nso wɔn ehu. Nti last batch no nso kɔ baa na wɔn kyerɛ sɛ baabi sata na abɔ nnɔm 2 apa ho mi kyɛ 30, ɛna wɔn kyerɛ sɛ ɛkɔm de wɔn, yɛ kɔ nso yɛnfɛ aduane ne nsuo kora nkɔ, nti ɛkɔm de wɔn, nti wɔn ntumi fa yɛ kwan sanka ne nam nsuo no so na obi foforɔ nso anka nkɔka nsuo no mu bio, ɛna wɔn de bɛto mpanyinfoɔ no sɛ ne sɛ saa adeɛ ne yɛ yɛngyae na ɛna anɔpɛ yi yɛn nsa ko. Nti yɛdi dɔnhwere 6 ne fa ɛwɔ nsuo no so ɛne da ansa na wɔn ka sɛ kɔm de wɔn, nti adwuma no yɛn ti yɛ atoa so a yɛde ɛbaeɛ. Na mi nua ansa na wobɛfiri kuro ɛhɔ no yɛ forest reserve a wɔfrɛ no Amprama Forest Reserve, ɛmu mu ɛna wɔn nsuo no ɛda. Na hɔ no wobɛduru hɔ na Chinafoɔ deɛ ba bɛsɛ wɔyɛ galamsey wɔ hɔ paa. Ɛhɔ nyinaa wɔn adwiri wɔ anamnamna na ansa na wɔbɛnya kɔ akɔ no, ɛnda bia afa me ame hwena no sɛ mepɛ adwuma bɛnda deɛ ɛfɔnɔ me mɛkɔ vanguard operation, akɔ vanguard operation bɛn ne dadeɛ a yɛkɔɛ deɛ ɛna no ɔden deɛ tie nie. Wɔn atwa asɛ nsumuna na galamsey deɛ wɔn twa nsumuna na ayɛ sɛ ayɛ sɛ, nti no baabi wɔ kwan no yɛ fia ɛna wɔbɛfa so te fia wokɔ no. Wo nsa benkum ɛyɛ amena, nsuo tɛm, wo nsa nifa ɛyɛ amena, nsuo tɛm, nti baabi fia na wɔbɛfa no sɛ Nyame mpata na wo patere pɛ, wo nso wokɔtɔ nsuom. Nti ɛhɔ no gye sɛ efie nyansa yi bi ɛna yɛde ne nam yɛ Nyame yɛ adoma ɛkɔ aduru baabi koraa deɛ, mede me nsa ɛna na mewe afɔm ansa na metumi afa baabi. Baabi so ane apagya me de ahyɛkyere ne yɛde me atumi afa na yɛakɔ. Nti ɛnna deɛ mɛtumi akasɛ me nuaba ɛbrɛ de kɔbrɛ bi na wɔn nankasa. Wo video no nnora yɛhwɛ yɛn nnɛ yɛde bɛtum, ɛnkyɛ yɛde tum ama atiefoɔ ahwɛ sɛnea woka wowie kɔ w'anim no. Na wohu sɛ asɛm yi a yɛreka nyinaa no nɔmanyɔ nea abɛsi yɛ apolisifoɔ no a nsuo afa wɔ no kɔɔ no a yɛsɛ ɔmo nyaayɛ akorɔmfoɔ, yɛkɔkye akorɔmfoɔ no, ɔmo tumi kyi akorɔmfoɔ deɛ ankasa na ɛkɔɔ so ansa na wɔrebɛwuo yi no. Me nuaba, saa mpatam hɔ no ɔsɛ small scale galamsey adwuma no ɛkɔ so wɔ saa area hɔ no paa, nti ama akorɔmfoɔ no nso wɔ area hɔ paa. Nti wɔn kyerɛ sɛ wɔn nyanteɛ sɛ yɛsɛ akorɔmfoɔ bi asan aba hɔ ɛkɔ akɔrɔbo nkɔɔfoɔ, ɛnam a wɔn te si mu a wɔn kɔ sɛ wɔn kɔ akɔyɛ a ɔduru hɔ na wɔn nya ne nteɛ sɛ nkɔɔfoɔ no bi akorɔmfoɔ no ɛwɔ nsuo n'agya, nti wɔn fa akodoɔ no sɛ anka wɔn ɛrekɔ hɔ na nka wɔn akɔhwehwɛ wɔn na nka wɔn akye wɔn. Nti ɛno na wɔn kɔ na akodoɔ no kɔpem dua bi wɔ nsuo no mu ɛna ebi ntuiɛ a wɔn tɔ mu. Nti na wɔn yɛ nipa nnan, nti baako deɛ wɔ ɔte po ano dada, nti onim po ho adwareɛ ne nea saa kodoɔ ho adwuma no. Nti ɔno yi so fie nyansa na ɔka kyerɛ baako ɔka so ɔnsɔ kodoɔ no mu na baabi a ɛde no bɛkɔ bi asan sɛ kodoɔ deɛ ntumi nsenke nkɔ nsuo n'ase. Nti ɔnso to mu na ɔtɔ ko kampo, nti ɔno odware no kɔfa kodoɔ no foforɔ ɛna ɔkɔfa tototofoɔ boys na wɔn yɛ adwuma no nsuo no so no bi ɛna wɔn bɛ boa yɛ a wɔn kɔ rescue baako no. Ɛna nti wɔn wie no ɔsɛ aka mmienu na wɔn wie no na wɔn deɛ na wɔn ayera, nti wɔn yɛ ya san kɔ bɛhwɛ wɔn so rabasa wɔn ɛɛhu wɔn. Na kyerɛ sɛ akorɔmfoɔ no ɔmo amɛn wɔn koraa na kyerɛ sɛ wɔn atumi akyew. Saa na teɛ pɛpɛpɛ, wɔn ntumi ankye wɔn ɛna wɔn kɔtɔ nsuo no mu no. Ɛna nnora berɛ so a mokɔ berɛ yɛn nyinaa akyi no, mo anhu amu no baako koraa? Dabi, dabi, lalai, yɛhunu baako koraa. Nananom atra nkonnwa amammerɛ akɛseɛ akɛseɛ a wɔn yɛɛyɛ bɛn adeɛ baako a ɛsan wɔn mu no sɛ tama anwonafoɔ no nso baa sɛ wɔn abɛti nsuo no mu no, sɛ wɔn sɛ egya bi nso yɛasɔ egya bi wɔ hɔ a egya no video so no, egya no a wɔn asɔ no, wɔn nso baa na wɔn bɛka gye wɔn din, ɛfrɛfrɛ wɔn, bobɔ wɔn din ara sɛ wɔn nyɛ dɛ ɛmra na awɔ de wɔn nti wɔn mmra na wɔn nyinaa yɛntere gya sɛ ɛpɛ si na sɛ awɔ ba awɔ ba. Wɔn sɛ yɛsɔ gya kura ase yɛde tete ne yɛde menke agu ne bɔɔdeɛ agu mu no, ahaa, no bi na wɔn bɛyɛ bobɔ odin ara nso wɔn de na ɛkɔm no ɛbaeɛ no nti na ma wɔn twaa so. Nti Nyame yɛ adom ɛnnɛ me ne wo ka sɛ yɛnam kwan so a yɛsan kɔ kuro no so biom na yɛakɔhwɛ sɛ Nyame bɛyɛ adom ɛnnɛ deɛ yɛatumi ayi wɔn afiri mu anaa. Nti nnɛ mo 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 asan ne polisifoɔ no na ɛkɔ. Nnora wohu sɛ eh, crime officer meyɛ nyaa ne nteɛ sɛ mo ne polisifoɔ bi a ɛfiri Kumase bɛka ho na moatumi akɔ. Eti nnora team no ɛkɔɔyɛ no ara na ɛsan akɔ. Sɛ ae, sɛ sɛ crime scene foɔ deɛ wɔn bɛfa hɔ abɛhyia yɛn Kumase foɔ no, wɔn saa kɔɔ Kumase ɛno da. Nti wɔn abɛhyia. Nti sɛ me ne wo kasa koraa mete crime officer car mu koraa ɛna me ne wo yɛrekɔ yi. Crime officer car mu na mete sisi. Na ɔmanyɔ yɛmmra apolisifoɔ mmienu no so ansa na yɛde wo asi na yɛnhwɛ. Ɛnora yɛretwetwe nkɔmmɔ no na asɛ yɛnhyɛɛ da nhuu wɔ yie. Wobisa crime officer sei wɔn wɔ yere, wɔn wɔ mma na asɛ hɔ no mma. Mmarima mmienu yi no hefa na wɔn sta Ɔboase hefa na wɔn station ankasa? Wɔn adwuma ne sɛn? Wɔn wɔ yere ne mma? Mfie sɛn na wɔnom adie? Ɛɛ wɔn mmienu nyinaa wɔ yere, wɔ mma wɔ hɔ. Na deɛ ɛteɛ nie, wɔn wɔ Obuasi Central Police Station, Obuasi Central District Police Headquarters hɔ na wɔn wɔ. Na Obuasi no ba a, adwuma no so, nti wɔn atetetete wɔn mu. Obuasi Dunkwa kwan no so, korɔ no nso kɔ so yie paa wɔ kwan no so. Nti ɛnam sɛ wɔn wɔ snap checks mmaako mmaako mmiɛnsa. Baako wɔ nhyiaeɛ so ha yi, ɛna baako wɔ Tweape ase, ɛna baako wɔ Fena so Nkwanta. Nti Tweape asefoɔ no ɛna wɔn san wɔ standby patrol teams mmiɛnsa. Baako wɔ division a wɔn nso fa tutu kanea Mantam mpatamu hɔ kɔpie Asɔkwa Junction. Ɛna saa Tweape asefoɔ no nso na ɛfa saa Fena so, Ɔda so, baabi a saa asɛm yi siiɛ ne area hɔ no nyinaa nso. Wɔn deɛ wɔn deɛ nwura mu na wɔn guo. Ɛna wɔn nso wɔn nam highway patrols ɛfa ɛɛ Dunkwa kwan no so ne wɔn a wɔfa Akrokɛre Kumase kwan no so no nso wɔn nso wɔ hɔ. Nti weinom a asɛm no kɔtoo wɔn no, wɔn deɛ wɔn deɛ nwura mu hɔ na wɔn deɛ wɔn yɛ wɔn adwuma. Wɔn deɛ wɔn nni main road nti nwura nti wokɔ a nawɔtwe na waba. Ato okay wɔn akora sɛ 2 weeks, wɔn kɔ a 2 weeks ansa na waba, nti wɔn kɔɔɛ no nti 2 weeks no anya nsoe na afei nkyɛn yɛ akɔto wɔn. Nti obi a ɔyere ne ma anɔpɛ ekura po bɛbɛto abusuafoɔ no bi ɛwɔ ɛyɛ police station hɔ. Aberanteɛ no baako papa ɛne ne nuanom ɛbaa hɔ, ɛna da nwummerɛ no so saa abusuafoɔ no bebree baa, ɛna da nwummerɛ nɔpa no kora tama ne yɛ kɔ ne nya ne nteɛ sɛ deputy regional commander, Ashanti Region Police, ɔno nso baa, ɛna ɔno divisional commander no kɔ abusuafoɔ no hɔ ɛde asɛm no kɔto wɔn anim so wɔn mma no a wɔn ne wɔn yɛ adwuma no, wɔn kɔ adwuma no asɛ wɔn akɔtɔ nsuo, nti wasoma sɛ wɔn kɔkɔ hwɛ. Nti deɛ bɛsi akyire bia no wɔn abɛbɔ wɔn ama ne. Nti sɛ mene kasa yi deɛ, mpanin wɔn mu mmienu wɔ yere ne mma a wɔn ne wɔn teɛ wɔ kuro deɛ mu. Nɔmɛnyɔ meyɛ nna wase ɛnɛ so wokɔ a abusua video no yɛnya de ato hɔ nom. Nɔmɛnyɔ nnura sɛ ɔka se ɔbrɛ yɛ a na kyɛ sɛ ne brɛ mu baabi ɔfaayɛ na nɔmɛnyɔ nkokɔ yi deɛ asɛ nkokɔ nke ɔmo susua o. Nkokɔ yi a mode kɔ yi, mode kɔ yi apa yi a mo mo mode hwehwɛ nipa mie nkokɔ yi asɛ ɔmo ne nuaba o sɛ wokɔ yɛ kuro nketewa no mu a na akuraase nkokɔ no wɔn no weinom kora na ɛkyɛ duo o. Wɔn yɛ fie nkokɔ, ɛnyɛ poultry. Amammerɛ yɛmfa poultry nkokɔ nyɛ amammerɛ, yɛde efie deɛ ɛna yɛ, nti wɔn yɛ fie deɛ ankasa ɛno na wɔn de yɛɛyɛ. Fie akokɔ a wɔanyini nie wɔ ho. Wɔ dɛm a bɛ okay, ebi enyini, ebi etumi nyini kyɛnsee deɛ. Ebi tumi nyini kyɛnsee deɛ. Ɔmo a ɛwɔ nsuo n'ano a yɛrehwɛ ɔmo nyinaa no yɛ mpanimfoɔ a ɛkɔyɛ amammerɛ ne amanneɛ no ansa na apolisifoɔ ne sɛ n sɛ YouTube nnipa bi gyinagyina hɔ nom. Saa ɛnananom atena nkonnwa wɔ kuro no mu no, ebinom no ɛna police officers ne bi nso ɛna ne gyina akyire no. Eti kodoɔ yi a mmɛɛmoa yi de kɔ no, wei no ɔmo kɔhwehwɛ no, kodoɔ yi ara so na apolisifoɔ ntena yɛ kɔ yi ɔmo tuu mu no. Wɔ dɛm a emu baako ɛna ɛkɔ buntuiɛ no. Nsuo no so nye nsu ketewa o, nɔmɛnyɔ. Me nua ba, nyɛ asɛm bɛtɛ o. Nsuo no trɛ papapapapapa hɔ nyina, ɛtrɛ ɛna asɛ yiri. Galamsey no na asɛ ani no anaasɛ ayiri ntia? Galamsey no na asɛ ani o. Ɔdeɛ na deɛ wɔkɔ nyinaa ɛwɔ mu o, ɛwɔ ɛwɔ yɛkɔ nyinaa so asɛ ɔmo hu sɛ ɛba naa na bebree ti saa boys na ɔmo bɛ gu ɔbɛ ɛɛboa yɛn no nyinaa, ɔmo yɛ galamseyfoɔ. Nti ɛhɔ no deɛ saa galamsey forest nan mu ankasa o, wɔn wɔ beɛ bi a baabi a asɛm no si yɛ nankasa no, wɔn hyɛ Chinafoɔ bi hyɛ forest no mu yɛ adwuma, sogyafoɔ na ɛbɔ wɔn ho ban wɔn nwura mu hɔ. Aha, sogyafoɔ nti wɔn kɔ nti baabi a asɛm si yɛ no wɔn frɛ hɔ point one, nti wɔn adi point one, point two, point three, saa point up up to point five, sisi a point five no na wɔn wɔ. A sogyafoɔ na guide wɔn yɛ biribi ama wɔn yɛ dɛ ɛyɛ adwuma no. Nti hɔ deɛ galamsey no deɛ bɛtumi aka kyerɛ sɛ ɛyɛ kejuwa a wei kura de tumi wɔ mu a yɛma wɔn ayi. Ɛnyɛ ɛnyɛ deɛ wɔn ama no borɔfo din sɛ community mine no, wei deɛ ɛyɛ Aprama Forest Reserve mu ɛna wɔn guo a wɔn redi galamsey no. Nti ɛno na ayɛ nhyɛ n'ani saa. Apolisifoɔ no a ɛtetete fam hɔ no, na ɛkyerɛ sɛ wɔn akyina abrɛ ɛna wɔn tete hɔ no. Saa pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Na me nyaba efiri baabi a yɛkɔ pake kaa no koraa de kɔ baabi a nsuo no wɔ no, ɛnyɛ bɛte ɛhɔ na meweaeɛ no a yɛtaa me hyɛ akyire no o. Hu sɛ wo ba ee nɔmɛnyɔ wo na Nana kita crutches no de sane eh, bepɔ no. What the ma? So people, they are people. Nyame no no. Nyame no no. Etu de ba ya bedu baabi na na wontumi mfa ntoa soɔ. Aha na aha na me weaɛ na baabi so ayɛ town mi sɛ akyiri. Ɛmu nɔmɛnyɔ yɛda ase na apolisifoɔ no koraa brɛ tete hɔ na wo a wokita crutches deɛ na ɛkyɛ sɛ wo brɛ no ɛkɔ akyiri mu yɛda ase. Nyame. Wei na ɛnyɛ kyɛ obi wɔ hɔ a wɔno wɔyɛ reporter, wɔnkɔ baabi asɛm akyi, obi yɛ bia na ɔno nso de bi ataretare no aka no wu ho adane asɛm no. Best reporter na ɛkasa no. Kɔ baabi asɛm no asi no na ɛkɔyɛ na mantra fie na wakyie sɛ deɛ meyɛ wɔ adom sɛsi ɛ kwabrane bɛtra wo na ɔno aso adeɛ akeka ho na wadane no na wayɛ asɛ nti afei no. Wo videos no na yɛhu baabi a wotumi wura ɛde ɛde asɛm no ɛba. Saa na ɛteɛ, saa na ɛyɛ adwuma no. Nɔmɛnwoe, wɔn a ɛte kodoɔ no so no, sɛ wɔn a ɛkɔɔ search yi no, wɔn nyinaa te kodoɔ no mu na wɔn rekɔ o. Yɛduru baabi a na wɔn ate wɔn ho agu nsuo no mu ahwehwɛ nnipa no anaasɛ wɔn de kodoɔ no nam mu. Wɔn wɔn kɔ a na ebi ate agu nsuo no mu. Nti nipa no brɛ a na ɔno aba abɛfo na foforɔ aso ate asi. Ti papa no papa no ɔkoto nsuo no ano no akokɔ no wɔretwa ne ti de ayɛ amammerɛ no wahu. Aha amammerɛ no saa na ɛteɛ, ɔno ne kyeame no. Kyeame no ɔno no. Wei nyinaa yɛntumi ahu wɔn yi o. Kyeame no. Na na ɔmɛnyɛ monkɔtoa so, monkɔtoa adwuma no so, monkɔtoa adwuma no so ma yɛn mo wokɔ a na wahwɛ yie ama yɛn. Abusua, sɛ wokɔ Facebook live a, ɛneɛ video no da hɔ nom. Nkokɔ no nea ɛte wɔ ti tententententen. Yɛde rehwehwɛ aprosifoɔ mmienu a wɔn mu ayera. Wɔrekɔ akɔkye akorɔmfoɔ wɔ River Oda so. Wɔkɔeɛ a wɔn mu amma bio. Enti wohwɛ video no a, wohu nananom amammerɛ a wɔyɛ no hɔnom ne aprosifoɔ a ɛdi akyire kɔeɛ. Na Nana, akokɔ yi asɛ yɛde no to hɔ ɔpere yi ara, wanwu prɛko pɛ o. Ɛna ɛ ɛ wohu sɛ na meka sɛ sɛ ɛ nsuo no anim yɛ ne dɛ paa deɛ akokɔ wei deɛ ɔnyɛ. Ebi a ɛ ɔwɔ ahummɔborɔ. Na nsuo na no anim yɛ ne dɛ wohu sɛ akokɔ na sɛ sɛ sɛnea wotumi ɔka sɛ no wotumi asa sɛ han wa paa. Ɛwom no sɛ efi akokɔ ɔse efi akokɔ tititi ɔse efi akokɔ ɛn yɛn nyinaa efi tena kura akokɔ ase da efi akokɔ yɛwɔ deɛ ɛso wɔ hɔ. Wate yɛwɔ aseɛ, yɛwɔ bɔdɛn akokɔ ho a ne mu duro. Ɛno no Ɛna wanyɛ ɛna so n'akyɛ ahwɛ o. a abakɔsɛm a ɛwɔ Bible mu Kain ɛrekɔbɔ afɔdeɛ a wamfa kɛseɛ a animuonyam mu Nyankopɔn kura n'ani ansɔ. Enti saa na wɔnom teɛ. Odwan nom ne adeɛ sɛ wode bɛbɔ afɔdeɛ anaasɛ wode bɛyi musuo anaa de bɛyɛ amammerɛ na woanyi deɛ sɛbe ɛgyina so a ɛyɛ a na ɛden koraa sɛ bɛfa. Oh, Wote aseɛ? Na wohwɛ kurom hɔfoɔ no a obiara gyina hɔ dinn. Asɛm no asɛm no awerɛho. Awerɛho awerɛho na ɛɛ sɛdeɛ ɛm ɛm nwanwa mpo sɛ bi a honhom no a wɔwɔ nsuo mu no da so ɔda nsuo no nsu kɛseɛ ɔda nsuo no ɛwɔ ne kɔnfoɔ koraa wɔ hɔ. Nsuo no wɔ kɔnfoɔ. Nsuo no wɔ ne kɔnfoɔ wɔ hɔ ɔda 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 nsuo no kɔnfoɔ wɔ hɔ. Na sɛdeɛ wɔn asi de ayi galamsey yi apoto nsuo yi ayɛ fi menim sɛ ahonhom mpɛ fi nti sɛ wɔda so ti mu mpo ni a. Ɛyɛ ɛyɛ asɛm o ɛyɛ asɛm. Polisi ni n'asɛm na apolisifoɔ n'asɛm na awerɛho. Young guys o. Oh young guys. And wohwɛ wɔn stature ne adeɛ a. Wɔn wɔn ho ɛfɛ ankasa. Tumi sɛ ne wotumi hu polisifoɔ no bi a ɛyɛ ana ɔnhyɛ dɛ ni fam ba wei deɛ wɔn wɔ fam paa kyɛ sɛ. Wei nyɛ wei nyɛ polisi twɛn biara o. Wei nyɛ polisi twɛn biara. Wɔn asɛm na awerɛho. Wɔn asɛm no awerɛho paa na ɛyɛ asɛm o. Afei nsɛm no esisi na ano ɔden. Ano ɛden efisɛ nea ɛba yi so Bolgatanga so obi a yɛde no abɔ dua mu atwa n'akyi mpren na nana sɛ wohwɛ n'akyi a wohwɛ n'akyi paa menim bɔne koraa a obi bɛdi. Yɛaka n'akyi yɛaka n'akyi mpire ama n'akyi n'akyi nam no atete. Kyɛ sɛ menim bɔne a obi bɛdi a nti efisɛ asɛ mmara no a ɛwɔ Ghana ha sei no Yɛ, menim sɛ yɛnim sɛ mmara no nyɛ adwuma o, sɛ dɛn ni o. Mese ekurom ha mmara no, ahiafoɔ ne nkurasefoɔ na ɛdi wɔn. Ei. Saa na akɔ akɔyɛ. Mm. Wo deɛ eh, yɛde yɛde bɛto Facebook na yɛahwɛ na yɛbɛkɔ Bolgatanga so na yɛahwɛ reason ti a eh, abanteɛ yi yɛde no abɔ dua mu. Ɛna ahomakye mesɔre a meda hɔ ara adwene a medwene sɛ ah. Nti 31st night yɛbɔ yɛn nsɛm yɛ dede hyia a ɛyɛ new year yi na ɛno ara ni Eh. afe foforɔ na ne yɛbɔ yɛn nsɛm tiatia mu akyɛ sɛ yɛyɛ from 11:59 ɛde ɛba 12 am ɛyɛ 2020 no na Ɛno- yɛbɔ yɛn nsɛm yɛ dede ɛno ara new year na- ɛno yɛma ara na yɛ yɛwura mu no. ɛno ara ni Ɛno ara na because yɛwura ɔka mu. sɛ John the Baptist Hwɛ. ma mi ekɔ bisa Yesu sɛ ɔno ne agye nkwa no anaasɛ yɛhwɛ foforɔ anim. Nhwɛ foforɔ anim. Nti 2020 na ɛno ara ni. Afi bi sɛ yɛ Ɛnɛ yɛ 17 July o. Nana, sɛ wodi akyire so ka sɛ o nneɛma nkɔ yie, nneɛma nkɔ yie a, nneɛma ɛkɔ ɛkɔ time na ɛbrɛ no ɛkɔ. ɔkɔgya yɛn. Nti sɛ woyɛ no wo na nneɛma nkɔ yie, nana, wo deɛ hwɛ, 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 nana, kɔ Facebook na hwɛ abanteɛ no, edua no a yɛde yɛde deɛ na aka bɔ mu n'akyi sɛ mpire no. Aa, sɛ guava dua no yɛde na bɔ mu o, ɛna nea ɛnwanwa ne sɛ YouTube na ɛclear kyɛn Facebook no. Ae, Nti ne amu nyinaa kɔ ɛdam, obi ɛdam. bɛsi ana YouTube no so. Efi sɛ ah, nneɛma sɛ yɛ a yɛyɛ no, nipa gyina hɔ o, amanfoɔ atwa hɔ ahyia, ɛne yɛde abanteɛ no abɔ dua mu, atwa n'akyi, atwa n'akyi, atwa n'akyi, atwa n'akyi. Bɔne a wayɛ deɛ, yɛbɛkɔ ahoma so na yɛahwɛ reason ti a yɛde obi bɔ dua mu, atwa n'akyi ma n'akyi nyinaa, n'akyi nyinaa ɛ ɛ ɛ a Ahonkɔn ateteɛ. Ahan, na nipa awɔ wonam tɛm dua so tete so a. Wona awɔ tɛm sɛ ayɛ dɛn? Ahonkɔn. Ahonkɔn, n'akyi, n'akyi na ahonkɔn. Hey! Abusua. Wei deɛ sɛ ɔmo sra ahonkuto ansa na n'akyi ne yɛabɔ no ama no afɔ twɔn saa no. Yɛabo no ama no afɔ. Hey! Yɛabo no ama no afɔ. Eti yɛse yɛkye no wɔ Dorongo Bɔga ɛhɔ ne yɛ yɛabo no a, yɛabo no a ma n'akyi nyinaa apaapae saa no. Na yɛbɛkɔ ahoma so na yɛne mpanimfoɔ atwetwe nkɔmmɔ ne ahwɛ deɛ na ɛbɛyɛ bɔ yɛnya nkɔ ahoma so yi deɛ, na neɛ memfa Daily Graphic deɛ ɛwɔ krataa no ntwim wɔkunu ne sɛ errant parties to miss 2020 polls. Electoral Commission, abatoɔ commission na de to dwa sɛ hɛ yɛnni agorɔ wɔ kurom ha. Yɛwɔ nipa bi wɔ mo tete tɛmantwe amantwe nkwanseɛ hɔ baabi a wɔhwɛ ana abatoɔ berɛ duru ya na wapɛ kaa mmiɛnsa bi na ɔde poster atetaa ho Ɔmo a ɔmo de sika gu na bag wapɛ mu. Office mmienu, baako pono nyɛ na ɛno nso wapɛ, nti na afei wɔdwa asom wɔ kura mu ɛna mate party o, mate party o. Eti Nyame boa no na abatoɔ kɔmisa no ma ne wura mpɛ ɛduru wura nɔfa na wakunkun pɔmpɔn fee. Na ɔnam ɔde gye sika. Pɔmpɔ esia na ntuo soɔ no na kyerɛ sɛ wɔsa nkwan. Ɛsɛ afei wɔn nyɛ saa adeɛ no biem. Mmara na ɛwɔ hɔ no ka sɛ 2016 ɛyi Charlotte Osei abatoɔ kɔmisa ɔma nkwan fa nipa bi bu wɔ kurom ha, akuadɔnkɔ nom ne adeɛ sɛ wɔn aso yɛ hye papapapa. This time around, abatoɔ kɔmisa no so wɔbɛ make sure sɛ wa enforce the laws of the Electoral Commission to the latter. Eti na kyerɛ sɛ wɔn deɛ wɔn ano no akua ho sɛ nansɛn akorɔmfoɔ a wɔn deɛ wɔn de abɛɛfo nyansakwan na ɛbɔ korɔ no ɛbɛtɔ dwa sɛ yɛakyerɛ nipa nsia bi a wɔn abɔ awura bank bi a kyerɛ sɛ sika 46 million Ghana cedis wɔn apete agu account mako mako 8 Na mu. ɛsɛ hackers no. Hackers ɛhɛn. Eti na amanfoɔ a wɔn sika nkanka wɔn a wɔn deɛ mu deɛ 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 wɔn ti si nkura wɔn kɔ fa ka. Ɔmbɛfa ka no. Ɔ ha bank ti mi send you negative ɛyi sɛ wate waa ma onya dabi o sɛ nipadua na sɛ ɔbɛte. Subscribe to insurance no ne ade ade na sɛ insurance fɔ no ade na ɛte automatic, nti sɛ sika dɛ mu sɛ sika nti wɔ hɔ nom ano ate ate awura negative no ne yɛde message sɛ ei, abere a yɛbɔ pɛɛ nie yɛn nyinaa bosome nkron Na woyɛ obi aka, woyɛ obi aka nsuo paa na negative message. Eti president ma Ghana Association of Bankers, ɔno ara so na ɛyɛ panimpa md de ma ɛyɛ Stanbic Bank, ɛyɛ Yero Alhassan Andani, wɔse sɛdeɛ wɔpɛ boɔ ato abɔ anomaa no na anomaa nso afa ne ho adwene pɛ baabi a ɔno nso bɛtu afa. Enti sɛ hackers na yɛ wɔn adwene sɛ seesei sɛbe wɔnnoe wɔto no wata bank, nkurɔfoɔ ate mfifire de wɔn sika bɛgu hɔ na wɔn bɛdidi mu a, bankfoɔ nso afa wɔn ho adwene tiatiatiatiatia. Ghana Education Service ɔsɛ your children are safe. Deɛ wɔn de ato Daily Graphic no sɛ mo obiara nhwɛ akɔ ma ne tiri mpo na nkwadaa no ɛwɔ sukuu no mu na ahobanbɔ mapa ɛkɔ ama wɔn. Asɛm a Ghana Education Service fɔ de aba no nti ɔmo kasa no. Wɔn akyerɛkyerɛ mu sɛ nneɛma bebree na wɔn de agu akwan mu na yade ɛyɛ coronavirus no akua ɛyare foforɔ ti da biara ne ho asɛm dandane ayɛ sɛ abosom akotrɛ no, nti wɔanhwɛ yie na wɔde ahuhu anaasɛ mpepere ho ekutu anammɔn bi a wɔanhwɛ a na wafom kwan. Ɛna mibisa question bi wa sɛ awofoɔ no wɔn ani abere sɛ wɔn kɔfɔ wɔn ma no wɔn atɛse wɔn nim wɔn gyina berɛ wɔ coronavirus no mu. Yɛnya abotrɛ. Ɛnɛ yi nkwadaa nsia ɛne ɛyɛ Teacher ni bi yere a ɔnya bi wɔ Accra Girls no, abɛtɔ dwa sɛ ɔma recover. Ɔma recover. A wokɔ ɛyɛ Ghana Education Service wɔn website a, information ne wɔ ha. Quickly, maame, hwɛ sɛ mɛtumi aka mpo a, because sɛ as at the time wɔn de saa information ne baeɛ no, na papers no atwerɛ deɛ wɔn bɛtwerɛ awie. Ɛnie Ghana Education Service, COVID-19, ɔse seven Accra Girls Senior High School students and a teacher's spouse who were attacked by the deadly coronavirus have recovered fully. Ɔse they have all been warmly welcomed on campus. The rest are doing very well and we pray they recover fully as well as ɔse as well and join their colleagues soon. Nti owie no, ɔse this is good news and it must be shared. Ɛno ano no. Nti wo sɛ na amanfoɔ suro, parents ni bi suro sɛ ɔmo ma no yɛyi ɔmo de ɔmo agu school mu hɔ nom a, ɛdan baako na ɔmo dam, but yɛ asukuufoɔ no, ɔmo anya yareɛ no bi nyinaa no, yɛde Accra Girls foɔ yi sɛ yɛde ɔmo kɔ Pentecost Worship Center hɔ, Gomua hɔ, ɛna ɔho tɔɔ hɔ a yɛsɛ yi wɔn ɛde ɔmo aba sukuu. Na nnora sɛ ɔhwɛ jubilation sɛnea nkwadaa no esi bose paa na na kyerɛ sɛ ɛnyɛ agorɔ, ɛnyɛ agorɔ. Eti ɛno da nkyɛn a, Interpol chases two over Airbus scandal. Ɛno nso ho asɛm wɔ ha. Ɛyi Julian Obeng release statement from the CID, DSP Julian Obeng. Ɔsɛ yɛ nokorɛ ana ɛnyɛ nokorɛ? Ɛyɛ nokorɛ. Ɛno nso mɛkan statement no wɔ hanom sɛ ebire pɛ mu. Na wei Graphic kratafɛ ɛtɔ so 10, ɛyɛ asɛm hia paa. Ɔsi fake news is a virus. Fake news is a virus. N sɛ ɛna akwanya aba social media ne ntiri, obi atam biribiara na ɔde apim ho pan. Ɛnura ofie kwan so ne ɛne agya kɔ di nkɔmɔ, wonim sɛ bɛyɛ ne nan ni yɛbɔ agya kɔ awuto wɔ kurom a. Na sɛ nyɛ nea ɛdi kan ɔmo abɔ na awuto ni. Kyɛ sɛ ɔsi bɛyɛ num nie na wei deɛ na ano ɔhye, ɔsi wei deɛ. Nti na ɛwɔ sɛ ɔba bɛyi na no ɔda so te ase, ɔnyare deɛ. Ɔnyare, wɔn so ɔmpie abɔnten mpo. Yɛsi wɔde ne kaa akonya accident, ɔn so kura ɔmpie bɛyɛ nansa ni ɔmpie abɔnten mpo. Akyɛ sɛ eti obi atwerɛ, ɛyɛ Nana Kwasi Jan Apenten, ɛna watwerɛ sɛ fake news is a virus. Ɛno nso ɔsɛ yɛmi ani ɛkɔ soɔ, ɛna wanya ntoboaseɛ. Awurade Nyankopɔn, sɛdeɛ coronavirus yɛkyekyɛ ma mantam ahodoɔ no, ɔno nso akyekyɛ ɛyɛ fake news no de ama mantam no. Akyɛ sɛ active cases ne confirm. Baabi a amanfoɔ di torɔ paa, nsɛm efiri hɔ ba yɛ kɔnkɔnsa. Faith based organizations condemn tribal politics. Akyɛ sɛ no wɔ katafɛ ɛtɔ so 12 ɛwɔ Daily Graphic no mu. Na Right Reverend Professor Joseph Obiri Yɛboa Mante ɛna ɛyɛ address yɛ papa yi. Wonim sɛ ɛyɛ Catholic Bishops Conference ɛka ekuo yi ho, na afei Christian Council of Ghana ɛne Ghana Pentecostal and Charismatic Council, wɔn nyinaa na ɛka bɔ mu. Na Right Reverend Professor Mante a ɔyɛ moderator ma Presbyterian Church no na ɛyɛ kyerɛ mu sɛ ɛbra so sɛ yɛgyae amanyɔsɛm a ɛde yiyi mu wei firi ha ne ho kekekeka ho no, ɛmmoa ɔman yi. Maame, fa Daily Guide, ɛno mu na wobɛnya ɛyɛ warrant no ho asɛm yie paa. Daily Guide wɔsi birth cert not for identification, Supreme Court court Supreme Court wọn sɛ Supreme Court nya kasa a, aduro bi anka dɛm, mmerɛ bi anka dɛm. Ɛnura na amanfoɔ ɔbɔ akyire akua na wọn sɛ Supreme Court nya kasa, ɛfa ho ne mmara koro a ɛwo nia wu kootuo mese. Ɛno na ama Bernard Mo na ɛyɛ nya asɛm yi o. ɛɛ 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 ɔse birth certificate ɛyɛ proof of Ghanaian citizenship. So okɔ bi account ɛwɔ banks ni bi a, reasons wɔn de ma wo sɛ wobɛtumi de birth cert aba, but Supreme Court na ɛyɛ ɔman court nyinaa baatan sɛ legislature ɛhyɛ mmara a, judiciary no ɛna ɛwɔ the power to interpret saa mmara no. Na saa interpretation no, the most powerful ɛyi body anaasɛ mpo no court a obetumi akyerɛkyerɛ mmara no mu yie wɔ Ghana ha no ɛyɛ Supreme Court. Ɔno ɔkyerɛkyerɛ mu wie a, kyerɛ sɛ Nana Kanka bi na ɛho asɛm no. Accra Girls Senior High School disinfected. Mpanimfoɔ de aduru akɔ petepete Accra Girls Senior High School hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ na yareɛ no bi akɔ akɔtetɛ baabi kora ɛpɛ nkwadaa no bi akye wɔn a, yɛbɛgya no kwan afiri hɔ na nkwadaa no bɛnya wɔn asomdwe. Nti mpanimfoɔ yɛn nyinaa ka na mo nto wɔn kyerɛ sɛ wɔn retu sɛ ɛbɛyɛ a sukuu no mu bɛdwo fam sɛ aberewa no fo no, na nkwadaa no atumi anya asomdwe asua wɔn adeɛ fɛfɛɛfɛ. Amen. 4 million Airbus bribe, arrest warrant for Mahama, three others. Na sɛ wɔn asi atwerɛ no, wɔn ahwɛ abɛka sɛ wɔn mpɛn dada Mahama mpakyɛw dɛbi. Wei yɛ Samuel Adam Foster a a dodoɔ no ara frɛ no ɛyɛ Mahama. Nana, eh, wobɛtoa so na ma menkɔ ahoma so na yɛne eh, Prosi panin David Fiankor Twe, yɛ ɔyɛ Police PRO wɔ Bolga. Okay. Abanteɛ no a yɛde no abɔ dua mu abɔ n'akyi no, polisifoɔ na ɛkɔ save no o. Ka ɛnyɛ saa nka wɔn bu Wɔn no nom no ku aku no. no. Wabɔ korɔ no nti yɛabu no aku no. Mob action no a yɛakaakaaka no, yɛnkɔ ahoma so na yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi ne Ɛ- ɛ- Agya Polisi Fiankor. panin eh, Fiankor atwetwe nkɔmmɔ a. Hello. Hello, me nuaba. Hello. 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 Hello, me nuaba. Officer, good morning o. Good morning. Anɔpɛ bɔkɔɔ deɛ. Bɔkɔɔ, Nyame ama yɛ kwan. Ah, nea ɛte firi mo mo mpɔtam na ɛnyɛ dɛ. Ɛ, yɛhwɛ video a yɛyi anɔpa yi wɔ yɛ Facebook ne YouTube live a, aberanteɛ a yɛde no abɔ dua mu atwa n'akyi mprɛn ara ma kyerɛ sɛ wo, wo, wohwɛ sɛdeɛ ɔsi teɛ deɛ agya nko ɔwu ano no. Asɛm no, ɛbɛtɔɔ mo anim a, deɛn na ɛnam so a yɛde aberanteɛ yi bɔɔ dua mu o? Yoo, medase. Ɛɛ, sɛdeɛ w'ani gu so a wohwɛ no, saa ara yɛn nso yɛn nsa kaa ɛɛ information no. Ɛyɛ awerɛhosɛm a enni sɛ anka saa bere yi a yɛwɔ mu yi biribi saa betumi asi, nanso anya asi awie. Deɛ ɛbaeɛ ne sɛ, n'ano Yawada retwa mu yi ara, bɛyɛ nnɔnmienu mpaemu na apolisifoɔ a ɛwɔ Bolgatanga District wɔ kurom ha yi ara nyaa Telephone call sɛ, Ɛɛ, yɛakye aberanteɛ bi wɔ ekuro dwa mu baabi a yɛfrɛ hɔ Dorongo, na ɛɛ yɛakyekye no abɔ dua mu a amanfoɔ dodoɔ no ara atwa ne ho ahyia a, ɛdeɛ asɛm a ɛɛ wɔsusu sɛ Saa aberanteɛ yi a yɛakyekye no abɔ dua mu yi, watwa ɛɛ wakɔfa ɛɛ stainless steel no bi a wɔde twe nsuo kɔ wɔn fie ne nneɛma bi a ɛkeka ho saa. Deɛ ɛte ara ne sɛ wakɔwia wɔn nneɛma. Nti deɛ wɔbɛtumi ayɛ ara ne sɛ wɔkyekye no bɔ dua mu na wɔbu no mpire. A Kyerɛ sɛ, wode w'ani hwɛ ara wuntumi nte aseɛ sɛ saa bere yi mu sɛ obi awia w'adeɛ a, na wokyekye no abɔ dua mu ara gu ne mpire no, na ɛno nso ɛkɔsii sɛn? A Na kyerɛ sɛ mete wo ase a, asɛ ɛɛ bokiti atam bi no a wɔde kɔ nsuo no, ɛno bi na yɛse akoa yi akɔwia. Ahaa, wɔde twe ɛɛ o ɛɛm sales no a, wohu sɛ ɛɛm yɛtwe nsuo akɔ obi fie ɛne adeɛ a, baabi wɔ hɔ a wɔde raba deɛ no bi na ɛyɛ, ebi nso yɛ nnadeɛ a tokuro deda mu no ɛna wɔde yɛ, but deɛ wɔka sɛ wakɔfa yi deɛ ɛyɛ dadeɛ deɛ no bi. So ahu? Ah, Na ɛ yɛnhwɛ o, mo kɔɔyɛ no, nnipa, yɛhwɛ video no a yɛhwɛ no Facebook ne YouTube yi a, officer, nea ɛwɔ mu ne sɛ nnipa gyinagyina hɔ o. Ɛ ɛnyɛ sɛ bi a wɔn de no abɔ dua mu abɔ no adwane afiri hɔ sɛ wɔn suro sɛ nka mo apolisifoɔ koraa mobɛba sɛ morebɛkye hɔ. Nnipa no gyinagyina hɔ ɛna wɔbɔ dua no mu na obiara rehwɛ noɔ. Enti mokɔduruu hɔ no, megye di sɛ mobɛhu nnipa no a wɔde no bɔɔ dua mu no. Wɔn nso wɔn reason ne sɛn? Mo apolisifoɔ na wɔn mpɛ sɛ wɔde no bɛba mo hɔ Ebia wɔnnye mo nni anaasɛ sɛn? Dabi, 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 dabi. Deɛ ɛbaeɛ ne sɛ, yɛkɔduruu hɔ no, deɛ asɛm no, deɛ ɛmu ha yɛn adwene ara, kyerɛ sɛ meredwene ho a, assemblyman a ɔwɔ area hɔ no, ɔno nso yɛsusu sɛ ɔka ho dii saa dwuma yi because yɛkɔɛ na ɔno nso wɔ hɔ bi. Ei, assemblyman no ka ho na wɔde no bɔɔ dua no mu no? Deɛ, deɛ ɛteɛ no no, Nti yɛfa nkurɔfoɔ, yɛfa assemblyman no ka ho, ɛne ɛɛ nnipa baanu nso ka ho a wɔn gyina anim maa saa dwumadie no kɔɔ so. Nti no ɛɛ sisi a meka sɛ yɛde wɔn aba polisi akate a yɛ process wɔn a yɛde wɔn kɔ court na deɛ ɛbɛsi akyire biara yɛbɛma mo aso ate. Na mmom deɛ yɛreka ne sɛ yɛaka mob justice, mob justice ho asɛm ara sɛ mob justice no ɛyɛ a ɛtɛne mob injustice. Nti amanfoɔ nnyae saa adeɛ no. Because ɛbɛtumi de obi a aberanteɛ yi koraa mosusu sɛ ɔno na wafa saa adeɛ yi. Enti na nka mofrɛ no a montumi mo nsa ka no no, ɛno ara ne sɛ ɛfi baabi a adeɛ yi si yɛ ba police station no, ɛɛ ɛwa koraa ɛnyɛ adeɛ a ɛmu twe saa. Wobɛtumi de no aba. Nti wei deɛ ɛbɛsrɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ deɛ ɛsii mmerɛ bi a atwa mu a yɛn nyinaa yɛdii oyɛnnie wɔ kurom ha yi, ne nyinaa yɛ mob justice yi bi. Wei deɛ ebia yɛabo no, n'akyi apaapae, wamfiri mu. Investigations koraa yɛnwiei na yɛahu sɛ ɛyɛ ɔno ankasa na ɔyɛɛ saa dwuma yi. Na sɛ ɛyɛ ɔno koraa na ɛdii saa dwuma yi a, mmara wɔ hɔ a yɛde nipa no bɛfa so. Nti amanfoɔ yɛnnyae saa mob justice yi. Wohu sɛ na merebisa sɛ nnipa no mokɔkyee wɔn a ɛdɛn a wɔbɛma reason sɛ ebia sei nti na yɛde no bɔɔ dua no. Ɛtɔ da a Ɔmo a ɛteki saa action yi sɛ nipa no yakye no yɛpɛ sɛ instant justice yɛnya no wɔ ha sei no wo bisa ɔmo se oh wode no kɔ pro eh police station a ne yɛgyaa no ɛna sɛneɛ wo ka yi ebia distance no so ɛwa wei deɛ wama yɛahu sɛ ɛbɛn wo firi baabi a ɔmo de no bɔɔ dua no mu ɛɛba police station no ɛbɛn enti wɔn baa yei no moatwerɛ ɔmo ano asɛm assemblyman ka ho wɔn se deɛ nti Ɛna abranteɛ no ɔmo decide yɛ sɛ yɛde mmra bɛhyɛ yɛn nsam, yɛn ankasa yɛpɛ sɛ yɛbo no na yɛde no bɔ dua mu. Wo bisa wɔn aa wɔn ntumi nka asɛm pɛpɛ biara because sɛ anka ɛyɛ sɛ ɛɛ ebia wo frɛ apolisifoɔ na ɛmma ntɛm a deɛ ɔno ɛkaa n'akoma sɛ ɔbɛfrɛ polisi no ɔfrɛ ɛne mmerɛ biara yɛ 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 yɛtu afiri kɔ hɔ kɔto asɛm yi so so ho nti deɛ wayɛ n'adwene sɛ ɔne polisi bɛyɛ adwuma no yɛn nso yɛne wo yɛ adwuma na yɛka ara sɛ information no ɛyɛ mo temamufoɔ no ɛna mode bɛma yɛn na yɛgyina so de ayɛ adwuma. Wohu sɛ eh, nipa a n'abɔ kyenku no deɛ adwene papa wɔ ne tim mɛka no saa no ɔno faa telefon frɛɛ polisifoɔ sɛ adeɛ a wahu wɔ eh, Dorogo Primary School no mu nie nti apolisifoɔ momma monyɛ ntɛm na mommɛboa yɛn. Ɔfrɛɛ yɛn ara, yɛdii ammirika na ɛkɔeɛ. Nti ɛyɛ nnipa no bi na ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn deɛ ɛɛ sɛ wɔbɛkɔ police station no, deɛ wɔmpɛ sɛ ɛɛ atutuasɛm no ara na wɔbɛkɔ so ayɛ. Yɛn nso yɛmma kwan saa. Enti no, assemblyman ne n'ayɔnkofoɔ a ɛka ho no, yɛ apolisifoɔ aso ne ne dua mu a seesei a yɛ yɛ yɛde no refa mmara kwan so a yɛde no bɛkɔ akɔpue asɛnnibea. Enti asɛnnibea no bɛyɛ da bɛn? Eh meyɛ sure eh ɛnnɛ because ɛnora wɔn startee process no ɛyɛ likely sɛ anɔpa yi but ɛyɛ sɛ mefrɛ investigator no na eh mebisa no sɛ wɔn rekɔ anɔpa yi anaa sɛ eh bɛyɛ kyena but megye di sɛ ɛnnɛ wɔn wɔn bɛkɔ. Officer aseda yɛ wo dea. Yɛda ase anɔpa yi paa. Nso meda ase paa. Abusua polisi panin a ɔhwɛ nkitahodie so wɔ Bolgatanga Polisi panin David Fiankɔkye ne yɛne no atwetwe nkɔmmɔ no, na eh, meka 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 yi no, sɛ wohwɛ saa case wei a, Nana, ɛyɛ akɔyɛ similar to yɛnka abusuafoɔ yaw eh, sogya panin Mahama deɛ no. Wohu sɛ ɛno so no, yɛkye assemblyman sɛ na assemblyman ka ho, ɔno menim neɛ eh, court case no akɔ akɔsie, yɛgyaa bi mu deɛ, yɛgyaa bi mu, but assemblyman no me, menim sɛ yɛgyaa no o sɛ sɛn o, ɛna wei so, Assemblyman ka ho ɛne yɛde obi abɔ dua mu ɛne yɛrebo no eti sɛ nka ɛnyɛ sɛ obi frɛ yɛ sɛ mpanimfoɔ mo mmra na nea ɛkɔ so ni yɛbɛtumi abo no ara ne yɛku no. Oh yes. Ɛnsɛ sɛ wabɔ korɔ no sɛ wayɛ dɛn no mmara no nni wo nsam sɛ wobɛka sɛ me mebo no yɛde mmara ɛhyɛ yɛn nsam na wo assemblyman a asɛm to obi a odwane bɛtoa wo no wo nso wodi wodi mu bi wohwɛ nipa no akyi a na ɛkyerɛ sɛ Ei. Ɔma nom no, ɔma nom no paa. Wei de gya nyɛ abaa mpo o. Wei feelings bi wɔ n'akyi a ne nyinaa te kɔ. Ɛmma biem. Kyɛ sɛ wo. Ɛɛ ma memfa Daily Guide na ntoa so sɛdeɛ na mekura mu a. Agya, ɛɛ arrest warrant ho asɛm. Enti ɛnɛ yi wohwɛ ɛɛm statement a Akua ɛyɛ um, the CID Criminal Investigations Department of the Ghana Police Service wɔn de aba a ɛni ɔsi publication of Interpol Red Notice na ɛyɛ 3-point statement one. Following a request by the Office of the Special Prosecutor through the Criminal Investigations Department to the International anaasɛ Interpol General Secretariat, the latter has issued a red notice in respect of the following individuals. Yeah, 1. Samuel Adam Foster, alias Adam Mahama. Philip Sen Medemis. Lenny Sarah Davis ɛna Sarah Finnis. Weinom ne nipa nan a ɔsɛ special prosecutor through the criminal investigations department ɛna de ama Interpol, ɛnam so ma Interpol ɛde sɛ nipa yi ato ɛyɛ red notice. Eti ɔsɛ the above mentioned individuals have been published on the Interpol red notice in connection with the Airbus scandal being handled by the Office of the Special Prosecutor. Na ɛyi Accra Girls nkwadaa na ɔmo recover yɛ no jubilation no. Oh, yɛ yɛ yɛbɛbɔ wosɛ sports no, sports time ɛ aso ani sa eti yɛbɛkɔ aba no, yɛkɔ ba a wadamfo no Sakara Mahama ɛ wusɛ ɛnɛ girl no a wɔtintim ne dendenden, maame nka hwɛ, maame nka hwɛ no, emu nsɛm nyinaa, baayewa no, yɛne no bɛtwetwe nkɔmmɔ. Wobisa ka yi, ɔbɛka kyerɛ. Dabi, nsi anum saa. Ɛtumi si w'anum na wogye wo ho anyɛ. Nsi anum saa sɛ wokɔ ɔbaa ho na ɔka kyerɛ wo sɛ mɛnyɛ a, twa so. Ɔka kyerɛ wo sɛ twa so, memfa mma wo, sɛ ɔbaa no ka wɔ audio. Ɔyɛ yaa de ne nsa si pim n'anim o. Tie, ɔbaa no ka wɔ audio no mu sɛ ka mede bɛma wo a, nka mede ama dadaada. Nana wɔsi nka mede bɛma wo a, ka mede ama wo dadaada. Ti na kyerɛ sɛ wadi n'akyi bɛn mfie num, ɔsi memfa ma wo. Etu wo Bible soso si bom na obe bie o, nti bi ogu so bom. Bible ankasa mfie num o na fa bom. Ei, dabi, hwɛ, wɔde srɛdeɛ obi deɛ, obi ade srɛdeɛ adi bɛ 40 years ɔda so. Wobɔ mu ara ne emie wo atwɔn ho saa na ɛteɛ. Wonim adeɛ yɛfrɛ ne Eti ɔno nko ara wonim ne adeɛ ɔbaa. yɛfrɛ ne turkey? Turkey. Ɛnyɛ kuro kokoko turkey o. Ɛno yɛ dɛ. Turkey ɛkye ɛyi cocaine fo ano ɔmo ho Mo de so so daadaa yi. mɛ yi kwadeɛ turkey kejua. Wo turkey nkye o da hɔ. Kejua ba. Kejua nim adeɛ a Kejua. meka yi. Kejua so onim kejua. Menim ho. Ɔsi turkey akye o da o. Menim, menim. Wei dɛ ne wama ne nsa so ɔsi Ka yɛ ka ka ɔbɔfo onim mmerante hwee. bere mu o, kejua. Yɛ yɛnkɔ abusua, yɛde agodie mu nsɛm toa so ama wo ɛwɔ dwa so nsɛm dwumadie mu. Aseda ne yɛde ma nnɛ mpɔfo agye yi sɛ dɛ wobɔ nkrataa no na pɔ so na pɔ so wɔde abrɛ yɛn. Yɛnkɔ na ɛneɛ agodie mu nsɛm yɛmfa ntoa so. Yɛwie yɛ a, yɛbɛ ɛnɛ Northern Region deɛ, yɛwɔ hɔ paa. Bɛrima yi a yɛreka no asɛm yi, wɔn nso Northern Region wɔhyɛ no, ɛkyɛ sɛ wɔtintim mmaa no, woba no wɔde wɔati kɔ aka fam tim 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 tim. Ɛnɛ yɛbɛkɔ hɔ ne ahwɛ neɛ ɛsie. Medin abusua ebi.